My grandma away. So I sure. Franka, what did you call them? Not here, that's a day. Are they? What? Mabla, maybe I don't know. It's sure. It's sure. Minim Nyamekye nyasa akwa ne dwa no nya no way. Onya no okofa no utiri so enu apampa so. What? Oba pa dwa no. Okofa no utiri so. Ai didi. Nti waduane no akwa abra akwa na akwa no koton so ta be no ba fie. Na mama no aduane agya ne bie. E mama bufu. Oba no free school ba na. E dia no ye. E dia no ye. Onu oton so na enye ye. Eyo aye. Mafo aye. Hey, adai. Na wo kwaya mi nwo. Akwele enya wo ba no no. Mi na mi nua ba. Ade na wo so ba nya fesa. Wo so ayere wo na wo die. No onyu onye dai. Wa ayere wo na wo die. Onye dai. Oh. Ti ejane ti ka to se mo onye dai. Mafo, wo mo so. Ana ya kwa bonesa. Ana ya kwa bonesa. E die na ye. Mafo wo mo so. Wo mo so ti aduane wo beti bia di. Ma ni ni. Wo beti bia di. Mafo. Me ma ni ni aduane na. Ade no abo Fraser. Adai. Won kwa na wa abadaye. Chese na bi achimifo. Wo be ya makra na kasa me nipa boni ni. Wo be ya makra na kasa me nipa boni ni mi pe ni ye. Eye wo na unu aba. Eye wo na unu aba. Adai. Ana tete me sa. Nati mafo ne wo ye. Omo mo tete ye nchen. Nya wo ye se bia ni boso a. Sabi na ka baka den. Memfa ho. Ye. Memfa ho me se me mari ni. Bibi chawani ase. Mafo sisa. Sisa. Hey. Sisa chese wo ko da sisa. Se free ha. Ukwa wa bepepra. Wase mata de mu nyina. Wa na se ya o. Busia fo ba. Wa ye ni hu odi. Wo. Mi si bonpe no ma mi town. Ja ko ti so be kwa wa de. Na ti no wo ho. Ndo mu sa ba se boni ma mi ye o sa. E ti so wu ja no ko tno bi nche. Ono kwasi ya wa ye. Ana nim twan yi. Wo bonpe ye. What do you say? Nyamekye bia untie. Samu kasa na nkwasa samu kwa tie o. Na ebia na ba ku se to waso ma babo. Na maye. Eh! O dindin. O si samu suban kakra. Na maye. Eh! Ti na maye, ti se na maye. Na ta ba ku bekedu. Sa wo kasa. Makasa. Ada na we sa. Sisi ha obejina ogwe. De da wo di machi. Enye pie na mepie. Pie na mepie. Ameka sa biche. Meka nkure na cho de bia. Men dane ma no obi bia ho da. Nukure bia ho bia mema wo hu se eh nukure. Nda nyoma bebre wo amenti ase ene mpese mbiso asem bi. Uni aba na ba ye no de abofra na ba ye no. Nhihye be na ne ye. Odi ni ya nhihye se abofra na obetena se on ko school na asese. Enne wiase ayewe ida se odi akra ne be ko school ana se obe makula odi akra ne be tu adwumem me so me di na tu adwumem se oye onu ankasa na adwuma na oye business away she is owner of herself onu ane dia afedi mbiem na menye nsi oton onye sika mafoa tia so ujitum se na sabi ubeye wajiji ne so mana ye beke tabai o tire na de onye ntumza o di homu akukra fi school ba enye Franka kro ya e de nkwa ne haw abofra no ntumi ne ntina de a na ye ne obeye ne gya se wo tete abofra no
Mente wase. My any day. What's all your akure and akure young chest akure yam one chams akure so ye na dwuma. Ah? Why na dwuma? Ono na dwuma no woye. So be go school. So be ye wa dwuma. And then what ho no na say wonya dwuma kra so nimfa so. Wanya ne nsa no dwuma no woye na dwuma. We ne ha na ne den. Ah? I want hand me chest o mama masumu nyomi a wo tete me ofia no sa. Adai. Kakre bia na Franka. Minutes Franka. Seconds Franka. Adai. 1 hour no. Ah? 1 hour na kama mintia me nua ba ya me ba. De me pe na me. Ah? Ma vote ha. Efo. So we efo nsa ho. Sebi. Hwe wo de. Na dache obi nim abrepo na hyase. Obi nim abrepo na hyase o. Me de me ka kire. Wo be sesan. Me ma menwe me ho. Kwe. Hu odede. Edeben trekeses na ane me ye ne sa no. Ha? Edeben na yo. Nkwala boni service na mempe no. Nkwala boni service na debe malaria na yo. Eti enu ntu wankoton nsuo no nya sa. Wankoton nsuo no wo jale. Eti wankoton nsuo no ahyada ye ho. Wo ani me bo a. Mama ka che ma bless wankoton nsuo no. Ka kire me ba no. So ko fa wi an so ko don nsuo mle. Na wo fa so a minya no ofia na ene de he. Ha? So when you are Owusuwaa na akeka kana wo. Me ben wa. Se me se hwe wani so de wuti after dan ni mu no. Wo yale. Ada ya me yale. Me ba no ko ton nsuo. Me ba no ma abun na papa bi. O ko ton nsuo. Wani mo na mo nyo sa wo yale wo. Wo yale. Etu an ko ton nsuo. Mate power to. Mavo. Enti akwa no ko ton nsuo no. O to yale. Me ba. Enti abofre umya na wo na. Ade maye ne den. Akwa no ba e maku no. Maye ne den. Ha? Enti abofre oti we ne wonya omobo kakra. Akola no oba ha no se na dwuma ne sei. Na dwuma ne sei. Enhyehyɛ na wo mu sei. Me ne me ba no. Ene nkoto nsuo. E man fa me no aduane mani ni ana. Enti susuan pa se abofre wo na achim no wo no a. Sei na abaye no. Wo ya basaboni o. Maku no. Ba e mi ku na na ha. Ma mi a wo mene. Yo suo mi na ni atese ka mi adoko no. Me ya odai. Ade na mde aye no. Me ba. Ni papa mu a. Wo ho. Ni papa mu a. Ka bofre yene ni tnefi obedi adanse sabofre onu no tumi ye adwuma a omre. Na se ne no mfa no a. Die na se wo ye se maame. Wo de tan. Aha. Na wo de akwan. Akola no ba jale wo ya no. Ade na wo ya no. Mami kasa. Se ye wati. Mami kasa o. Ya ka akwa na se de na che so yale. Wati won mo mie na ni ase de nim. Kwanutum. Ade na ya no. Kwanutum. Ade na nto be bo me. Kwanutum. Wo be bo me. Ni papa mo ka bofre. Wo ba no ba ye no. Mabna ba fi ha no.
So ye ni papa na wo do makro na wa kuma pama no a nka mambra mpo ene nkonkoto nsuyi kamambra nkonto nsuyi ne na Franka hoto no a wato aso anya wa mambra nko fa wia no so memeba oya memeba enti wo say bewura mani asa oya ba she boni wo bibi she wani ase sobra so da ko pedro bi mana no ano pe unu madu no bi yenko de wo ye no enti wa wo ba nsuyo ma shina ni so amune wo ja se mo no chechire bi kokoko udi mi wa bra kwa me do be fa so e be ye nwanwa kwa me do be fa so akwala we nti wo ba bo me akwala we nti wo ba bo me manu mi wo sa me wa de akwala we nti wo ba manu mi ho urade manu mi ho o ba be kumia ma me busa ko manu mi ho asama famase sama sheye bisa se de na ya o si malaria ko hospital malaria na achew ya kwa fever na achew so ya kwapọ ni de bia me kan wasem se wo hu de akọfa ba so wan chire mi pakoro na onyem ya wo de obe hu de mbe yo me twa ma me kuna ba ya kan wo yi wanim dwobiri sei wo ma ni ngwase akọfa ba ade wa wo ye ya ba be ka se me ba de ma tete ni ye e na de ma tete ye e san se nya mba ne uni ti nyasa wo ma ni ngwase me de me kasa me twa ama me kuna ba na wo be chire mi ni pakora na ye sa de no la bonne nchebe ni musa adwabiri na nim bi mafa ade me ko kana sema wo ma menka me ka kura yesema wo ti mase ba bia na mko ye na die na sie o na chi na ho busa no oko ye na sie doctor wo si binga sa be swa tumbia na botre wa na botre mko ye na sie mtu nkasa ya kwa ya so wanyam doctor ne so wanyam ya so wanyam ni wana nyi wo busa me ka kura we asema hey tisi yanka wonti ase e na oya kura pa na oya e na odigina ho sesi anwani ngwase akọfa ba sesi ami sister be ka se me nhwe ne bani ye e na me hwe me ba ye nya botre ma koda nya botre ma woni wana anyim woni wana anyim na wan kyerɛ mi nipa koro ne nyem a be hu dwuma mi tipiti woni wana anyim ka kyerɛ me woni wana anyim wana yɛ usa ka kyerɛ me wati woni kyerɛ me pe wasem ka kyerɛ me wa bibi wo wa ka kyerɛ me hoya jina ho na mi bi so me no kasa wo ko jina ho Franka Sorry. Makachi ose. Umodi ba oboni fi ha. Eni se de wo hare sa wo ya ade a. Ana mama do ti se me am ye mba. Nti fa bibia nsie me. Nso me hwe da so abrabo be sei. Obi nim obi pon na hyase. Nti no me no be ka sei kan kure e kire me. So pe masem se papa. Ka bibia kire me wate. Me mbo bia ma ne e be ka me no ntem. Wate. Mwana yosa, waya. Inshu kakachira mi waya. Da Abraham Usman se minko tonsi na ufite muhono no. Na boy siti biche. Kasadi. Boy siti biche me na me no so me sana. Omoja te katambe ni. Na ba ko ne me dai me ba ko. Una be huno. Dada bi omoja te katambe. Na di tina oba ya wambo bia mane. Misro. Emane ha ema bibia ha wate. Yanko na o ma me ba. Me hwe kwan a me fa so a ye be ka asem yo amanti ase aba. Wate.
Embu bibili wati. Ni ohoma. Insu wati. Minya abotra ko beka kire me. Me kwate ya repu no. Enamirem ya repu akwala. Si akekere me nsa, e de akekere me nsa na enipa me nsa na yakata me nim akoya akwa boni ntia. Koya akwa boni ntia. Wate, wo da nim ne onya akwa na aye. A wo betwa me mentro. Wo betwa me mentro. You know che. Wo na wo yo ba wutifia. Abufe ye kan mo asem. O yo ba yo. Ni papa mo nka wo yo ba akura no anya sa problem no. Wo na senka o ti akura no tena se. Na obisa no wo dede no ko akura no. Na o tumi catch do. Wa ma plan kwa mana kasa. Je abofre so. Said you can some me bisa no no so. Esa ne se abofre wa abofre. Wa ya kwa bonintia. Wa ya kwa bonintia. Sade ni we say na we ya na mempe no. De bia ya ka pra ya se me de wo de bi o e na pra we de na anyone ne. Tie. Won de akwafa ba. Na de Franka de. Jina wa ma ba ba to wase ho. Onu Franka. Ah we ni do biri se ade bia enye. Franka nko ba to. Emema me yesa abofre di no bitumi aye. Abofre gina ho eni mema me yesa. Wa sa wompo na mema yi nyawa. Di na bitumi aye. Jantwa na wo twa kire me no. Ja sam na okeka kire na sam na wo kana ko mi badwin. E de wa na anya akra na nyam. Wa na anya akra na asam na si ye na se ni. Ai si ye na se ni. Ah, me busa de na ya was malaria, me busa na fever. Wa, me de ko aso na fever. Esi ye nti na watwe. Ana se da mienu ana da miensa. Ana akra de anyam. Afonya wutre o. Wa na anya akra na nyam. Wo. Kana kula na won to. Ne ja se mo hihye adwuma ma me no. Na me hihye adwuma ma me o. E hihye adwuma ma me na adwuma na hihye na mfa. Adwuma na hihye na mfa na de wo. Mama be to wase ho no. Aya ka. Mama me bu fukura bla. Abutre you. Bla mama me bu. Abutre eye papa. Nti we a we nyina chi ko huna se nyamia. Wo ba den. Mate. Papa ko to wase ho. Eni ngwa se na abeso dugu me so anya adwuma. Anya adwuma na anya tena. Munya waje so baka no prache mate. Ya mutu bia gidi sa. Hey. Kachira me wana ne nyam. Ha? Hey. Musu asam enes wan kan kire me ne ona nyima wo wonim dem ne be ya wa wo se bi sidi uti ahwehwe duanim no kire me wana ne nyam wo woni me kunu mienu hihye adwuma ma me ha mo hihye adwuma ma me meboa wo ye repu Franka ye repu wo woni akra ne mienu hihye adwuma ma me nya sa enes wan kan no kan kire me wo me se woni akra ne mienu hihye adwuma ma me nya sa mo hihye adwuma ma me When ya ta woni to hweye hweye etu ba mi ana wa kwa nyem mi sister ba kai kani akaba na o sa na o tie wonni subai me ko ka o be bo me to wuzip na ya tum na tum e be ye wonya bi da won kwa di bi ma me nchi da bia ha tum anya de fofra fe na be ka tam wonya akra de be hye adwuma ma me mo be hye adwuma ma me na be ye obi asa akra me am sister ba kani akaba woni ya ta woni to Mimani ya. Me twa me ho kakra bi na wa ba chimi ano no na ne we so wa na ye. We so wa na ye na kakra. Anu kwa. Jani awo ye no. Wo be ma mani abro so jani awo ye no. Bo me. Na sebi se minim nyansa no ma boda mo kura no a. Me ba. Ade na hawo. Me nkwata wa brepu no. Me nkwata ya brepu no nti akwa ne kwa na nyem no. Why na nyem no? Me na me nyem no se sa dia wo se me na ma nyem na. You are not proper. Oh, you are not proper. So on so buying with. What you know? And no drying. Sakra. Samina manimna. Who are they? What did I go on my way? Who's drying? Open Mamma, papa. Mamma, papa. Jadia, why are you? I catch us. Some of my imagine some of many mafia. May come when you when you are planning me. It's a crumb to a fast one. Put in a make out. When him said they high die, maybe high die, and she had got to a child. When him said they child, may high die, shaka, and promise him. Let's ask Babin Timmy, I'll be there for my dear come one of us are no more to me. What's on the man? And you walk us down in my hand. Even yet to fear. Make sure some of them have me. Hey, what did I find? Share. Come on, the
Just how near. I told him to share that. Then the guy gave you some bad man went to the Jana and not to Yaya. That's it. That's it. Why you would near manifest? We did your job, Papa. Share. What you do? Share. What woman? Maybe had another woman. I'm telling you. Maybe had another woman. And then I can hear. Now come out. I saw that come. You said that that's the way. So that's the one I'm going to you. If I know that this is a stupid character, I will not have you. What me catch you? Who got caught? Maybe. Hey, but I'm listening. Listening. I would never have and I'm sorry, Madam was no clue. And the payment in Guassier. On one animal alarm. No piano animal, on one, and animal, and one when you're walking. Would you have Buancasa? I could say, oh, my banner, I didn't bet now, so be uno. So be uno, me bow costua, on your be I feel on a fiadiana, Mateo. Me banwa cut your money now, day, actually. It is a okru na anyim no. Somewhere na anyim no. Any ban or bell. Sadia yam pono, sana mesumempo, meba. Tim the madi ebeko. No wa mi ankasa ya mede. Meshano. Enyo anonkwa e na wa betno ni nua. Ni ma mi nua nchen a. Wa akwa ya funu. No anonkwa na esa aduma. Tim da wase. Esia ni kaja eni aseda. Tim the madi yeko. Franka. So when you did the one yamu, never back. Or two bedady. Yama papa mesra ubi. Yes, I have family. The beer papa no maba, so papa bia meskum ya nim so papa we yo and anya. Mimi papa. Na de papa kam ye na mberias. O papa na nti papa so me skum hada. Ah, na de obi ye kira papa o skum hana. Da bia nche papa so da kuma papa mesra o. Da bia me papa ba hanom so de mi ka papa Franka sa shempa boawi. Papa wa brochi. Eh, papa wa brochi mpo na shempa boy. He o da mi so ni papa nko pe papa ma. O ko pe papa. South ya de papa no beble wa ha. Hey, na pa cheche, na cha pa ho. Ni cheche ya mbe bi mesraw. Hey, many me this ago no unnim. And then your first and last abeka ma pass him. Meka. Unnim na ka me no di ago. Ma papa mla no pa na. No di ago. And so enim achi. O ba go du. And na chese mo papa. O papa nka ba ga yesi. Ya ma books na sabaye. Ni nyina na osua. Ni nyina na osua. And na chese mo papa. Enim di ago. Ya ma papa mla school. Henti and na wo mi say ya emumanim tia asitna bonni na mana basa and na wo mi say ya tansa jebikeka